Attention TV so nie mema wo bibia akɔ aba de ɛba so na meka wo sɛ sɛ wo aba so deɛ a na wo subscribe a subscribe follow like ne comment ɛfa ɛma me ne san so share ɛfa fɛ me so frɛ obi na ka kyerɛ no sɛ Attention TV ɛwɔ hɔ ɔno nti ɔno so nkɔ na ɔnkɔhwɛ Attention TV nnwuma pa a yɛde ɛbɛsom Ghanafoɔ abusuafoɔ yɛ na yɛhu mmeranteɛ bebree a wɔnam kwan ho anaasɛ wɔnam abɔntene so a Wɔakyekyere nnuro de agu rɔba mu a ɛyɛ a na yɛnhwɛ yɛn ho yie papaapa. Ɛnyɛ baabiara na wobɛtɔ aduro de afiri. Even pharmacist koraa, ebi wɔ hɔ a wakɔbue shop koraa na ɛyɛ a na monhwɛ mo ho yie papaapa yie. Na ɛnnɛ asɛm a yɛbɛka yɛn nsa ne aberanteɛ bi a wakɔtɔ nnuro de afiri Beninfoɔ yi hɔ a sɛdeɛ medii kan kaeɛ no, wakyekyere nnuro wɔ rɔba mu. Ɛnyɛ obiara na ɛwɔ ɔde kyi, obi wɔ hɔ nso a ɔyɛ stable person, wɔde asi baabi. na kyerɛ sɛ ɛno na ɔretɔ. Yɛnhyɛ da nnim aduru pɔtee a aberanteɛ yi kɔtɔ de firi Benin yi hɔ, na asɛm yi rekyerɛ mu akyerɛ a, aberanteɛ yi kɔtɔɔ aduro yi a wɔyusu aduro no pɛ na ɛndeɛ gone bananas, gone bananas, borɔfo bɛka ne deɛ, yɛn nso yɛbɛka no sɛ ɛhɔ na ɔte sii dwam na kyerɛ sɛ aberanteɛ yi, wobɛka hwee koraa ɔnte, woyɛ nhanhan, hɔn, na kyerɛ sɛ ɔyɛ biribiara abnormal, na kyerɛ sɛ aduro yi a aberanteɛ yi faeɛ yi na ama no akɔbɔ ɛɛ. ama biribiara atɔ kyema wɔ ne tirim kyerɛ sɛ ɛfiri gear one akɔ gear three kyerɛ sɛ full speed ana ɛde kɔɛ no nti no aberanteɛ no sɛ yɛka a yɛhu baabi a ɔnenam ɛɛ yɛbɛka no sɛ asalamfoɔ na ɛka sɛ sɛ wɔkɔhwehwɛ n'akyiri akwan ne nyinaa ɛnam aduru a aberanteɛ bi ɛkɔtɔ de firi Beninfoɔ yi hɔ na yɛbɛhwɛ a yɛ a Beninfoɔ yi wɔtae ɛto nnuro a ɛɛ sɛbi Yɛse yɛbɛma bɛma no ayɛ kɛseɛ eh, ɔba woyɛ ɔbaa so a yɛsɛ bɛma wo to ayɛ kɛseɛ, wo nufu nyinaa koraa bɛyɛ kɛseɛ but ɛbɛsi ɛnnɛ no yɛnhyɛ da nni eh, aduro pɔtee a aberanteɛ yi tɔɔyɛ. Na nsɛm foforɔ a yɛka yɛn nsa ne sɛ eh, apolisifoɔ a wɔ Ghana man mu ha sei nso ate wɔn ho asi dwa mu sɛ ah, aberanteɛ yi ɔdi aberanteɛ yi paa dwuma yi paa deɛ wɔ sɛ yɛn nsa ɛka no na kyerɛ sɛ asotwe bi a yɛwɔ de ma no no yɛde ma no nti apolisifoɔ so ate wɔn ho agu kurom a wɔrehwehwɛ Beninni a ɔtɔn aduro de ma Ghanani aberanteɛ yi a ɛsei aberanteɛ yi koraa ɔnyɛ normal ɛsɛ wabɛyɛ ab normal yɛnkɔ na yɛnkɔ tie ɔma no die mbra sisia. Ɛduro wo so wo di dware a ɛyɛ dɛ. Wo so di dware a ɛyɛ dɛ. Wo di dware a ɔbɛyɛ dɛ. Ɛduro wo so di dware a ɔbɛyɛ dɛ. Wo di dware a ɔbɛyɛ dɛ. Kasa kasa. Wobɛbɔ dam. Aduro wodi dware bɛyɛ dɛn? Wobɛbɔ dam. Saa. Aduro wodi dware a ɛdeɛ na ɛbɛyɛ wo. Wobɛbɔ dam. Eti. Ghana atiefoɔ mo a mohwɛ yɛn ahwɛfoɔ mo nyinaa mo ntie Samina no ɔde da koro pɛ bɛbɔ wo dam na mmom ɛduru sɛ sɛ wobɛhunu n'akyiri akwan sɛ ɔno na ɛma wobɔɔ dam a agye sɛ wobɛdi naawɔtwe Na mmom sɛ woanhu n'akyiri akwan so so bio mu deɛ a, ɛnneɛ na wo da mu no, sɛ ɛnyɛ wɔn na ɛbɛsa wo yareɛ a, obiara nni hɔnom a ɔbɛtumi asa wo yareɛ wɔ asase yi soɔ. Enti atiefoɔ ne Ghanafoɔ, momma mo ani nna hɔ. Roma yɛfrɛ mo ha anyɛ bɔne ɛyɛ mo a mo deɛ Nana Top K ni me ne Nana Osei Kwadu ɛna wɔ ha na mewɔ boy bi a ɔyɛ m'adwuma ma me ɔyɛ me dan baako ho adwuma wɔ side sei mewɔ hɔ nom a ɔbaa ɔkasakasa basabasa na bisa sɛ ah adeɛ na ɛha wo Wɔse nkurɔfoɔ bi akɔtɔn aduro bi ama no sɛ wɔmfa nnware sunsum bɔne, wo sikasɛm nyɛ, w'adwuma nyɛ, ɛne sɛbe sunsum bi a ɛbɛha wo bi a wodware aduro no ara no na ɛkɔ. Wodware no baako, wodware no one, wodware ayɛ one year, saa aduro black wei. Wodware a na wabɔ dam. Wɔn ma de to nsuom na wadware, wodware a na wabɔ dam. Nti a wabɔ dam ama sesei no, Mama abusuafoɔ no aba abɛfa sɛ obi de hyeɛ menim n'abusuani biara nti ɔsɛ mfrɛ n'abusuafoɔ na wɔn nso ba na wɔn de ne kɔ nti aduadua mu aa mmerɛ a wɔtɔ aduro nso na ɔne bɔɛ baako ne ne nam nti nnɛ yɛwɔ hɔ na bɔɛ no hu sɛ a nkurɔfoɔ na tɔn aduro no ma yaw no ɛna wɔn yɛ na wɔn nya wei kyee no bɔ wei kyee no nti wɔn kyee no wieɛ no ɛna ɛfrɛ sɛ ɔmfrɛ ne masase no wɔn mmra wɔn frɛ wɔn ma wɔn baeɛ a Yɛbisa wɔn sɛ aduro wei wotɔn a ɛfɛn sɛ wodi dwale a ɛdeɛ na ɛto a ɔso wodwale a wobɔ dam nti mema wabisa mede bisa wɔn na wabisa sɛ aduro wei ɛdeɛ na ɛyɛ wɔ nipadua mu so ate aseɛ nti wɔn nyinaa firi Benin Beninfoɔ nko a wei mu nyinaa firi Benin yɛafrɛ polisifoɔ sɛ wɔn mmra yɛafrɛ wɔn wɔn mmae. Wate aseɛ Wei. Sisa mi na ɔhɔ sisi a mi ti mi bra. Wọ́n yɛ master. Mi na ɔhɔ sisi a. Wọ́n yɛ master. Nana abirɛ wɔ ni bra ɔbi etu bra ha bra. O kan bi. Eti wei mo. Ɛduro wei. Ɛduro wei. Yɛ. Ɛduro wo so wo di dware a ɛyɛ dɛ. Wo so di dware a ɔyɛ dɛ. Wo di dware a ɔbɛyɛ dɛ. Ɛduro wo so di dware a ɔbɛyɛ dɛ. Wo di dware a dware a ɔbɛyɛ dɛ. Kasa kasa. Wobɛbɔ dam. Ɛduro wo di dware a ɔbɛyɛ dɛ. Wobɛbɔ dam. Sa. Ɛduro wo di dware a ɛdeɛ na ɛbɛyɛ wo. Wobɛbɔ dam. Eti ɛduro wo di dware a ɔyɛ dɛ. Ɛyɛ saa deɛ a yɛbɛtumi ato are aha sisi a me ne na yɛ baako mmɔnkya kasa no ne yɛ different mmɔnkya ne yɛ baako anaa yɛ saa me ne na yɛ me ne na yɛ nipa mhm. kasa no na yɛ different anaa yɛ saa mhm. ɛyɛ saa deɛ a bɛtumi apɛ bebi na yɛbɛto are sisi a wati ɛyɛ ɛyɛ bɔne ɛnyɛ bɔne saa me deɛ ɔmo ok na deɛ nti na ɔde mu obi na odwara na wabɔ dam Ɛno ara na wɔka no na me deɛ mete aseɛ. Wate deɛ meka no nti na meka sɛ wɔn pɛ deɛ adeɛ a ha ne na no bɛtumi abɔ mu baako na yɛbɛto are sisi a. Wate deɛ meka no. Kasa no na yɛ different. Ɛyɛ sɛ wotua mi mɔkya deɛ ne na woso mɔkya na bɛho wɔ hɔ anaa yɛ saa. Nti ɛyɛ dɛn na obi adware a wabɔ dam na wo deɛ because menim sɛ aduro biara yɛwɔ no yɛwɔ no positive and negative. Nti ebi a mɛtumi adi biribi a me no sɛbe medi dwale a meme mmɔ dam but nipa aforo di dwale a ɔbɛyɛ dɛn ɔbɛbɔ dam ɛna nipa nipa mako mako tere. Yɛfrɛ me Nana Osei Kwadwo, mefiri Akomadan Afrancho. Na Nana Top K, ɔno ne me manager a ɔmanage me. Na aberɛ biara mebɛn no. Nti last week ɛna mebaa ne nkyɛn, na kyerɛ sɛ ne mason bi bɛyɛ adwuma. Wɔteɛ ne nan akyi nti ɔsɛ mekɔhwɛ masonni no na yɛyɛ adwuma. Me ne masonni no gu adwuma no so na mehwɛ no na no na afei mahu sɛ ne kasaa no ɛresesa. Akyire na mebusaa no mu na ɔbɛka kyerɛ me sɛ nkurɔfoɔ bi ɔkɔhyiaa wɔn na wɔka kyerɛ no sɛ ɔntɔ nku bi na nku no ɔtɔ a ɛyi ahonhom fi. Nku wɔ hɔ ɛna ne samina nso so ɛwɔ hɔ. Enti no, wɔhyɛɛ no sɛ, sɛ wɔbɛtumi deɛ a, ɛnka samina no mmom na ɛbɛboa no, nti wɔntɔ. Aberɛ a ɔtɔɔ samina no pɛ na wɔsan maa no nɔmba, na wɔka kyerɛɛ no sɛ ɔmfa sapɔ mono a yɛmfa nnwareeɛ nnware. Na ɔdware wie a, adeɛ kye a deɛ ɔbɛhunu no ɔmfrɛ, na ansa na ɔbɛkɔ akɔto sapɔ no ato atwene no, agye sɛ wɔfrɛ, bɔe no frɛ nɔmba no a wɔde ama no no ansa. Na yɛkɔɔ mu no, na deɛ yɛhuu ne sɛ, Wɔn nneɛma a wɔtɔn nyinaa no, ɛyɛ saa nnuro wei nyinaa no, wɔsi kooko, sisi yadeɛ no nyinaa no, sɛ ɛyɛ nkoo. Na wɔnim sɛ wei no ne aduro a wɔdaadaa wo ma wotɔ a, wɔde bɛnya wo. Ɛfiri sɛ aduro wei nko ara ne aduro a wotɔ a wɔbɛma wo nɔmba sɛ wodware wie a frɛ. Aduro wei yɛmma wo nɔmba, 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 but wei deɛ wɔbɛma wo nɔmba. Sɛ wodware wie a frɛ. Ɛno na wɔhyɛɛ no maa no dwareeɛ a afei ne ho hyɛɛ aseɛ sɛ ɛrekeka no no, ɛna wɔfrɛɛ nɔmba no ɛna wɔka kyerɛɛ no sɛ wɔn ɔne ne panyin bi nkasa. Ɛna panyin no ne no kasaeɛ. Na panyin no a ɔne no bɛkasa nso yɛ wɔn ara mu bi mpanimfoɔ no ara nie. Na wɔbɛma nnipa no mu baako akasa te sɛ wɔyɛ wɔn panyini nso wɔn ara na ɛtete wɔ mu hwɛ wɔn anim ɛna ɛsɛ Ghana wɔn si deɛ ateteɛ no wɔn na ɛtete hɔ no. Ɛno nti no, nipa no ka kyerɛ wo sɛ, sɛdeɛ ɛresii kɔɔ wedeɛ mu a wohuu sɛ wo ho keka wo no deɛ, ɛnneɛ ɛsɛ sɛ wobɛtu anammɔn ayɛ dɛn aba wɔn nan ase. Ɛhɔ na wokɔ na wɔkyerɛ wo sɛ wɔbɛgye wo 100 million anaasɛ 50 million na wɔde wo akɔ Togo akɔ akɔsa wo yareɛ. Na woannya saa sika no a, wɔn adwene mu no, wɔnim sɛ wotwe wo mu ne bɛtene yɛ pɛ aduro wei a woadware no, wobɛbɔ dam. Abusua Attention TV so ni aberanteɛ a wakɔtɔ aduro wɔ banin bi hɔ a sesei no yɛnka no sɛ wabɔ dam na ne ho nsɛm na yɛde bɛsom mo ɛne apolisifo a wɔato wɔn ho de agu abɔntene so a wɔrehwehwɛ banin yi ɛho nsɛm na yɛde bɛsom na meka wo sɛ Quinvasti Foundation ana sɛ masena mede dwumadie ɛbɛsom mo frɛ no wɔ 0548302985 Attention TV we inspire you more makra.